Zuba bɔ Nana Kwasi Prempeh din. Ɔyɛ president de ma Federation of Kumasi Traders. Nana Kwasi Prempeh, mema wakye ma wakɔ abade ba Akoma FM so. Megye wo so me nua Sir John. Na apɔm te sɛn? Ah, sɛ ɛnɛ deɛ weather no mu na ayɛ cool, ba yɛne a yɛkasa bere yɛatumi asɔre nti yɛda ase dɛ ma Nyame. Mm, yo, yɛabɔ nsuo hyeɛ, why? Bɛboa wo. But Nana, ɛnora Zuba ɛbaa Kejetia, and pɛ deɛ yɛhu yi, ɛne deɛ yɛankasa nso yɛatete from adwadifoɔ no bi hɔ no, ɛsɛ adwadifoɔ no wɔn ayɛ divided. Ɔno a ɛwɔ shops ɛndɔɔse wei, ɔnso a ɔnni shops na ɔmanya baabi trade within the facility. Ɛnso deɛ ne sɛ, ah, na adɛn baabi a yɛduru December deɛ, adɛn mo sesɛn? Because Zuba se ɛnora ɔbɛyɛ announcement sɛ nnɛ ɔbɛstorm Kejetia, Kumasi City Market Limited, na nneɛma a ɛwɔ wɔ pavement so ne ade nyinaa, amanfoɔ magyegye space wɔ anim hɔ a wɔn edi dwa wɔ hɔ nyinaa no, ɔbɛ clear wɔn gate ahodoɔ wɔn nyinaa hɔ nso so, manfoɔ tete so a wɔn edi dwa. Adwadifoɔ, mo gye ne sɛn? Sir John, meda ase. Ma menkyia yɛtiefoɔ. Kejetia adwadifoɔ nkabɔmu kuo ɛde petition ɛfiri afraasɛ yɛwura Kofi Duffuor abrɛ so, ɔbɛa no yɛ the managing director, na yɛwura Sampan ɛyɛ mayor, ɛna yɛde petition kɔɔ sɛ Kejetia edwa no mu kyɛki. Sɛ obi ba Kejetia sisi a, yɛwɔ gate maako maako 14 ɛna yɛde wura edwa no mu. Aside the 14 entrances no, yɛwɔ ramps bɛyɛ five ɛna edwa no mu. Hɔ nyinaa yɛ bea a mmara ma kwan si yɛdi dwa wɔ hɔ. Woba the restaurant sections a, ɛhɔ yɛ bea a yɛnni edwa wɔ hɔ, apart from wɔn wɔ canteen shops a wɔtɔn wɔn adeɛ. There are several alleys a ɛwɔ edwa no mu a mmara ma ho kwan so obiara tena hɔ edi dwa. Eti saa nneɛma no kɔ so no, yɛde petition ɛkɔɔ yɛwura Sampan abrɛ so, yɛde bi kɔɔ yɛn ho no mu nwaayɛ. Nti yɛwura regional minister Doctor Amoakohene baeɛ saa de adwadifo nkabom kuro saa de petition no bi kɔɔ. Ɛno na ɛka ho bi ɛna ɛma yɛyi yɛwura Kofi Duffuor esiri nkyɛn. Nanso awerɛhosɛm ne sɛ nneɛma a na yɛresu ho sɛ ɛredi edwa no nya no sɛdɔn, ɛnɛ yi agye nsɛm ase bere a na yɛresu no tiɛ no yɛ adeɛ na ne yɛsɛ ɛnyɛ no, ɛnɛ asɛn sen deɛ na yɛsɛ ɛnyɛ no. Saa dan bere ɛberekuru yɛɛ no nso, ɛna management yi yɛ announcement sɛ wo a wontumi ntua wo premium, yɛbɛgye shop afiri wo nsam. Saa berekuru yɛɛ yi ɛna kee ne nso abɛɛwura Kejetia a yɛgye dwadini bi a business operating permit sɛ wontua yɛ ayɛ ha. Saa berekuru yɛɛ yi ɛna nɔpɛ yi bɛba Kejetia ne yɛawɛɛde wɔde amanfoɔ shops. Adɛn nti na yɛwɛɛde ne shop a yɛsɛ ɔntumi ntua service charge? Saa nnipa yi a yɛregye saa sika yi afiri ne hɔ yi, ɛyɛ management. Management kuro yɛn nso na yɛacomplain nneɛma mu sɛ neɛ mommɔ ɔmu ɔmu allocated shops no ho ban. Na Sir John, ɛnyɛ lockable shop nko ara fo aha sɛm o. Yɛwɔ petty traders a yɛama ɔmo allocation, ɔmo nso tete tables so a ɛka bi a lockable shop foɔ no tua bi a, saa petty traders no tua bi. Nti ɛyɛ obi a ɔwɔ allocation wɔ dwa no mu biara no, ɛka bi a ɛwɔ dwa no mu biara no, otua bi. Ɛnyɛ ɔmo a ɔmo ɛɛ yɛka sɛ ɛnyɛ ɔmo a ɔmo lockable shop foɔ nko asɛm na yɛka ba. Hwan na ɛrebɔ saa ɔmo a ɔmo allocated shops and tables no ho ban? Aban sika bi amfiri aban mu ma Kejetia management. Adwumayɛfoɔ wɔ nyinaa no, ɛyɛ adwadifoɔ na etua wɔn ka. Service providers, adwadifoɔ na etua wɔn ka. Sɛ ɛgya, it will interest you to know, ECG transformer, transistors a ɛ ɛ supply naanu yɛ sɛ almost 1 million Ghana cedis. Ɛnyɛ aban na ɛbɛyɛ, ɛnyɛ kane na ɛbɛyɛ, ɛyɛ adwadifoɔ a wɔn wɔ allocated shops ɛne tables ɛna etua saa de ne ka. Wɔn na protect saa nkurɔfoɔ no? Obi atena ne store awe so ame asese ka wei nyinaa ama no, wosi yɛ bɛti buro nyɛ nti ɛna obi ɔtene kwan nkyɛn ɛmɛtɔn n'adeɛ. Na ɛnyɛ saa berɛ nso na ɛsɛ nso bɔ kwan ma deɛ ɔno nso atena shop hɔ afe mu no nyinaa we so no. Saa mmerɛ nso na ɛsɛ yɛbue kwan mu ɔno nso obi bɛtɔ n'adeɛ. Saa berɛ nso na saa nipa no nso ɛsɛ sɛ nso yɛbɔ ne ho ban. Enti yɛn deɛ, last week na yɛne mayor kɔhyiaeɛ no, yɛmaa no deadline. Ɛna ɔsɛ ɔne ne management akasa. Ɛna ɛbaa management ne management no bɛyɛɛ meeting. Yɛmaa management no 72 hours. Management no srɛɛ sɛ wɔn deɛ yɛma wɔn 2 days, yɛma wɔn by the close of next week, last week yɛbɛhunu action. Enti ɛnora dwee ɛna leadership yɛ sɛ ɛhyɛ asɛ nkɛnnɛ ɛnɛ benada anɔpɛ yi. Nti ɛbɛ lock the entire administration block because wɔn ntumi nyɛ adwuma no, wɔn ntumi mbɔ dwadifoɔ ho ban. Na nkɛnnɛ nka ɛbɛ lock administration block no sɛ management member bi no na ɛbɛma ne kwan bɛwura adwa no mu because wɔn mprotect dwadifoɔ no interest. Sɛ ɛba sɛ wɔn bɛgye sika afiri dwadifoɔ hɔ deɛ a, ɛna wɔn ho ɔden, wɔn nneɛma gyina so, wɔn ti wɔn ho firi fie ma ne abɛwɔ ɛde wɔ shop na bɔ ni deɛ ɔde bɛbɔ nipa no ho ban deɛ, de nipa no firi kwan mu na atɔfoɔ ntumi nwura dwa no mɛtɔ saa nipa no adeɛ no deɛ, ntumi nyɛ. Ɛne bɛgye yi, wɔn bɛyɛ bills, ɛde bills aba. Ɛnyɛ wɔn a wɔn allocation na yɛde bills no kɔma wɔn. Wɔn na protect saa nkurɔfoɔ no. Eti yɛ deɛ yɛaka sɛ nnɛ the honourable mayor wanyɛ action na ɛna action no nso yɛmpɛ no 9 day wonder sɛ sɛ ayerɛ mu bi ate na atwam. Ɔyɛ ne action no na ɛyɛ sɛ management no ɛsustain that action. Sɛ management no ansustain that action a, management no adeɛ no mbɛbɛdi bere nya no wɔtwa tia hɔ da ɛkyɛ sɛ ɔmo nyɛ adwuma no. No, me nana, wo se sɛ King Zuba ɛbɛyɛ action nɛ, you expect that Kejetia management no ɛbɛ sustain no? Ɔma ntumi anyɛ a, mo ne ɔmo ntena dwa nim. Oh, ɛsɛ na ɔmo de saa ɔmo de si dwa nim no sɛ ɔmo ntumi nyɛ adwuma no because Zuba ntumi ma ɛmba Kejetia de bia na ɛyɛ saa operation no. Eti ɛsɛ management no na sustain adwuma na ɔbɛyɛ ne nɛ no. Ɛnyɛ saa management no sɛ John nyɛ adeɛ no mbɛdi bere nya no Kejetia hɔ. I'm telling you the gospel truth. Hey. And yɛn ni abere. That just say you chase them out of the facility. Ɛno nti na meka kyerɛ sɛ the timely intervention of the mayor sɛ na ɔbɛyɛ saa announcement mesi nka mekɔ nka Kejetia yɛ chaos, administration block nka obiara ntumi nwura hɔ. Na wobɛtena abɛyɛ dɛn? Yɛama several goodwill sɛ no adwadifoɔ yɛn compromise yɛ standard, yɛn interest sɛ yɛbɛdi mmara so na wo nso yɛde adwuma no ahyɛ wo nsa no, ɛsɛ protect adwadifoɔ interest. Wode report a Ghana National Fire Service ayɛ about adwa no ɛsio seesia no, congestion wɔ dwa no mu last week yɛ wɔn kan. Wone report a wɔn ayɛ afa dwa no ho, yɛntumi nrisk yɛ life, yɛntumi nrisk yɛ investment wɔ Kejetia. Eti sɛ management no ɛnɛ so ɔtoɔ no na n'adwene sɛ wɔnyɛ adwuma foforɔ bi ɛfɔ, obetumi agyae Kejetia hɔ akɔ, but yɛn adwadifoɔ no deɛ, yɛngya Kejetia hɔ nkɔ. Eti yɛn right sɛ yɛbɛ protect edwa no. Eti wɔn a yɛde tumi no ama sɛ bɛ manage dwa no na wɔntumi a, there is no need sɛ entertain wɔ dwam hɔnom, and this is devoid of any political interest. Yɛn ni bere abere no ɛ amanyɔkuo bɛkɔ, amanyɔkuo bɛba, management bɛkɔ, management bɛba, adwadifoɔ yɛ tim. Nti this is the time a yɛsɛ nso protect yɛn investment ɛne yɛn right. Na wɔho krataa no a kuyafo atwerɛ no? Mahwɛ general secretary no sɛ me nso a respond ɛwɔ yɛ platform so so they cannot be more Catholic than the Pope. Kuya, me a member of Kuya, me a patron of Kuya. They cannot be more Catholic than the Pope. Patron of Kuya? Me a member, full member. Bisa wɔn mo bisa bisa general secretary Kwamina Frimpong. Hwɛ, baabi a yɛdu no, ɛnyɛ statement biara na yɛ me ma yɛ page ma respond. But yɛba kuma Kejetia proper, Kumasi City Market Limited, kuma a wɔn fɛ no Dubai proper na yɛn ne kuyafoɔ nyɛ adwene. Because that statement no, ɔman consult yɛn hunu sɛ mo adwadifoɔ leadership na mo wɔ no, mo nso mo interest no sɛ yɛn ne yɛde petition akɔ, yɛn ne yɛde petition akɔ, wɔn nso yi statement ɛsɛ wɔn nsu ama yɛn. Yɛn ne yɛde yɛ petition akɔ ma the regional minister, the mayor. Ɛnɛ yɛyɛ action ni wie a, yɛde bi kɔma REGSEC. Yɛyɛ action kɛ ne nkɛ yɛ action kɛ close da administration ni wie a, yɛde bi kɔma REGSEC. No, nti so ɛyɛ wɔn wɔ interest bi a ɛyɛ personal ana wɔn de yɛ wɔn de issue this statement? Because so ɔka sɛ ɔyɛ full member na mo nyinaa mo nyɛ aware of this statement na sɛ general secretary asign ne Kwabena Frimpong, ɔno na ɛyɛ general secretary, assign ne saa krataa yi a, you are saying that mo ne no nyɛ adwen. Ɛna mekyerɛ sɛ ɔissue that statement in his interest. Sɛ ebia the general trading public sɛ wɔ Kumasi interest na ɔ issue that statement no a, well, but ɛba Kejetia proper, Kumasi Dubai market deɛ a, yɛne no nyɛ adwene nnɛ, yɛne no nyɛ adwene akyina, wɔn anconsult yɛn. Because na ne, sɛ ɛde mɛtumi de a petition no yɛde kɔmaa mayor no bi ama wo. Me mɛtumi de petition no yɛde bi kɔmaa regional minister no bi ama wo. Several engagements, yɛbɛtumi de minutes a yɛakɔ engage, mese just last week yi a, last week, It was on a Thursday, impromptu meeting, yɛkɔ ambushi mayor no, yɛanka ankyerɛ no, ɛna ɛne no kɔyɛɛ saa meeting no. Ɛna the whole of last week yɛde maa management, woka sɛ management member biara bisa sɛ last week yɛne wɔn anyɛ meeting a. Enti wɔn no deɛ no deɛ, we are not debating them because they are not serving our interest. Yɛn interest ɛne yɛ petition no yɛde akɔma mayor no. Ɛna meka sɛ sɛ nnɛ Zuba anyɛ action nnɛ a, ɛkyena yɛn yɛbɛyɛ Zuba action wɔ Kumasi ha. Hey! Sir John, sɛ Zuba so wɔyɛ action man na ɛnnɛ wanyɛ action, I'm daring him. Wei yɛ mpleadi, we are daring him. Hey! Because ɛnnɛ no nka yɛbɛ lock the shops. Ɛnnɛ Nka nka mo yɛbɛ lock no administration. meba o, mo lock administration anaasɛ ka mo lock facility no nyinaa sɛ mo obi anwura mu? No, yɛn lock, dabi, the entire facility no deɛ yɛn lock, but sɛ eh, management mmienu wɔn anya. Mani, sɛ wɔn na ɛyɛ adwuma because wɔn mprotect dwadifoɔ interest. Sir John, obi atumi obi atumi awoso dwam wobɛkɔ Wo maame no bi hɔ no ma ɔba kurom a ɔrekɔ fie koraa gye sɛ ɔsan bɔ kaa sika bosea na ɔde akɔ. Ɔte sɛ wo. Bosome so a, na sɛ n'ankasa no ɔno deɛ na ɔtɔn yɛ a wɔbɛtua nwura sika. Nso bosome so a ne asese nwura sika de ama no. Bosome so a ne asese nsuo sika de ama no. Bosome so a ne asese wɔteman sika de ama no. Bosome so a na ɛ biribi a ɛfa kɛgye yɛ ka biara no na yɛde aka ne bills ho. Ɔntumi ntɔn adeɛ na obi abɛtena kwan nkyɛn. Na watɔn n'adeɛ na wayɛ ne nwura agu hɔ na wasɔre kɔ na deɛ ɔwɔ allocation because deɛ ɔwɔ allocation a ne din wɔ system no so na wakyɛ bill no de ama no so ɔbie ne ɔnni bio deɛ ɛyɛ ahomete yɛ adufusɛm koraa nso sɛ ɔdwɛn wobɛfiri fie bɛba anɔpa no ne wayɛ de wo shop wonim deɛ ɛyɛ awerɛhoɔ welder no a ɔbɛyɛ ɔbɛlɔke wo shop no ne asa ama watua welder no ka. Wow. Na obi abɛtena ramp mu na wayɛ nwura na watɔ ne na wadi paa wɔ ɔmo a ɔmo hɔnom no ɛnyɛ adwuma ɛna maka akyerɛ mo sɛ sɛ Zubɛn no wanyɛ action mma a ɛkyerɛ dwadifoɔ bɛyɛ action ama mahu sɛ Zubɛn anyɛ action na yɛkɔtiatia hɔ a ɛkyena the first point of call yɛbɛ lock up the administration yɛapamo management members no nyinaa afiri hɔ then we take over the market. We are damn serious. Na sɛ dɛ yɛne abere o. Na na adɛn na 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 adɛn na mo mo adwadifoɔ leadership no mo matena dwa no mu ama saa nneɛma yi akɔ so a na nnɛ mo dɛ mo dɛ zuba kɔ mo atena hɔ a mo tete hɔ mo ate hɔ a kyerɛ sɛ buronya ɛbɛn nti na mo ani abereɛ mo atena mu a afi da biara yɛ kwan about this facility ne how a nkurɔfoɔ esi wurawura mu mo atena hɔ a last minute ɛna mo dɛ zuba. Wonim, ma menka asɛm nkyerɛ wo, ewiase sɛ wopɛ sɛ w'asɛm yɛ dɛ fa mmara kwan so. Fa anidie ma panyin no a wɔde nam no, sɛ ɛbɛyɛ a wohu sɛ yɛn kurom hanom ɛnkyɛ na people a amanfoɔ a wɔdi meaning to your actions. Enti yɛn adwadifoɔ leadership, adwadifoɔ leadership, yɛnim sɛdeɛ yɛne aban mu mpanimfoɔ deali. Yɛmaa wɔn berɛ sɛ oh afei na mayor aba. Ɛno nti na there was a time last week last week koraa na yɛ call for the establishment of the board sɛ yɛpɛ sɛ na yɛn ne yɛtwɛn sɛ structures no nyinaa bɛyɛ adwuma na afei no sɛ obi nya n'asɛdeɛ yi a yɛ hold no on but as it stands now ɛba proper management of the market a yɛwɔ IMC chairman yɛwɔ eh, acting managing director eti woba hɔ nom a wɔn wɔ security coordinator wɔn operations manager so ɛba the management of the facility na wɔn deɛ wɔn yɛ set. Sɛ ɔmo yɛ set deɛ ɛsɛ ɔmo tumi yɛ ɔmo adwuma. Ɛna deɛ nti a yɛn strike ntɛm na saa bere na yɛreba strike no, sɛ ne yɛdi nkɔmmɔ ma mpanyinfoɔ ahunu sɛ ehia ehia sɛ ɛsɛ sɛ ɔmo yɛ biribi. And this is the time a ɔmo nso ma ɛgya deɛ lockable shop, ɔmo a ɔmo allocation tables ne shops no first a yɛgye sika kɛseɛ afiri ɔmo. This is the time a ɛsɛ yɛn nso yɛtumi buebue kwan mu na yɛtumi kɔtɔ ɔmo nso adeɛ na ɛka bi a ɔmo nso didi bi ɔmo atumi atua afiri hɔ. Yɛda yɛn asɛm nyinaa ano no. Well. W'asɛm nyinaa ne no. Enti take my word, adwadifoɔ nkabom kuo ahodoɔ, hwɛ, Sir John, ma menkyerɛ wo baabi. Woba Kejetia mfimfini hɔnom a, baabi a yɛ a na yɛdi dwa no a, woyɛ sɛ wode rekɔ PVS gate hɔnom no, yɛn maame no mu bi wɔ hɔnom a wɔtontɔn nnɔbaeɛ. Ɛnamfoɔ wɔ hɔ, kotodwefoɔ wɔ hɔ, ɛnwafoɔ wɔ hɔ, agyenefoɔ wɔ hɔ, kehyefoɔ wɔ hɔ. Ɛnnɛ wobɛduru hɔnom no, na wɔde wɔn nsa resunsum wɔn ano. Adɛn ntia? Sɛ wofi PZ gate no rebɛwura mu a, yɛasɔ dwa wɔ hɔ. Sɛ wofa yɛn Asantewa Bank no ɛyɛ ɛside de wura KJTM mu a, saa ɛnam ne nnɔbaeɛ no a yɛn maame mo tɔn wɔ table so na wɔretua bills no, saa nneɛma no nyinaa bi yɛasɔ bi yɛasɔ dwa wɔ kwan no ano hɔnom. Mepakyɛ, bɛyɛ dɛn na yɛn maame no a wɔgu hɔnom no, yɛaba abɛtɔ wɔn adeɛ? Well, Nana Kwasi Prempeh, yɛbɛda wo ase na yɛde yɛn ani ahwɛ sɛdeɛ woka yi sɛ nnɛ action ankɔ so a mo nso mobɛyɛ action. Eh, Zuba nso akasa sɛ action no deɛ, mom adwadifoɔ no deɛ moka no motie. Na sɛ ɛbɛyɛ no biribi, Wɔn yɛ na me sɛ boa, wɔntwam. Sɛ wonim ayerɛ mo. Ae. Ɛyerɛ, ɛyɛ hyew na ɛtwam a, wonhunu bio, meboa. Ka kyerɛ Yɛde nkra yi rema Anigye Adwadifoɔ Nkabomkuo no de nkra yi asie so sɛ fa ma Kemi bɔɔse sɛ, Adwuma no a wɔbɛyɛ no nnɛ no, yɛmpɛ sɛ ɛbɛyɛ ayerɛmo. Yɛmpɛ sɛ ɛbɛyɛ ayerɛmo. Enti sɛ ɔreyɛ wie a, ɛnna ɔnyɛ ɔne ne management no nyɛ meeting sɛ ɔreyɛ wie a, wɔn make sure sɛ deɛ wɔayɛ no nnɛ no, wɔasɔsɛ mu. Ɛnyɛ saa deɛ a, ɛnyɛ saa deɛ a, Sir John. adwadifoɔ no wɔbɛte yɛn. Wahyɛ bɔ sɛ wahyɛ bɔ sɛ owie a akyire deɛ ɔbɛhwɛ akyire ama biribi ayɛ kama. Mebisa no that question because baa ntɛm adeɛ ɔkɔɔ yɛ yi ebi a n'akyi ɔbɛkɔ na n'akyi ayɛ pasaa. Ɔse daabi owie a ɔgya mmarima wɔ akyire. Ɔno ankasa koraa nso no ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔreba abɛgyae monitoring no, ɔbɛyɛ na wahwɛ sɛ biribiara bɛkɔ so kamakama nti no Ɛno nso yɛ. But nana sɛ mo nso mo nkorɔfoɔ mo ankasa mo members yi biara nso so asi fam afiri dwo no mu. Bi mo asi fam a wɔn gyinagyina o. Ebinom de wɔn nneɛma sisi fam a wɔn tetete kwan no mu. Sɛgya mpakyɛw tie, mpakyɛw tie. Obi wɔ lockable shop a ɛnnɛ yi wasan han ahan extra people sɛ begyina steps ano na pɛ customer fa bra yɛ shop. Maame wotɔ deɛn? Sister wopɛ deɛn? Because store wura no atena hɔ nom no ara, gate no ano hɔ na nka obi a ɔbɛpɛ n'adeɛ atɔ awura mu no, yɛasɔ gya wɔ hɔ. Enti ɛnnɛ yi wɔasan afa akoraa foforɔ a akoraa no na ɛgyina gate ano. Ebi wɔ hɔ nom a, sɛ ebia na Evans rebɛpɛ nkoraa ho nneɛma, ɛɛ, mother care ho nneɛma yi bi atɔ a, wasan abisa sɛ, Bra, mpakyɛw, wotɔ pampers anaasɛ wopɛ nkoraa ho ntaade? Na akoraa no atwe wo nsa de wo akɔ ne maame store. Because sɛ maame no tena hɔ no ma wɔn bɛbu ada. Nti sɛ yɛyi kwan no deɛ a, sɛ obi na gyinagyina steps ano nka sɛ bra wopɛ deɛ bɛsene meɛ nkɔ yɛ sɛ ɛno koraa sɛ pose security threat because ebɛtumi ayɛ sɛ nipa no koraa no ɔyɛ nipa bɔne ni. Nti ehyia wo kwan sɛ ɔsɛ yɛnkɔ me sɛ obi koraa bɛtumi agye obi bi adwane. Yeah. Yes. Two. Ebe last year yɛn ne ɔkɛgye tia hɔ. There was a near stampede ɛwɔ the entrances. Yɛnte sɛ saa nneɛma no nyinaa bɛsi. Ɛba sɛ obi retwam abɛwura dan mu koraa na ɛyɛ no ahi na watwa mu kɔ because ɛdeɛn nti na ɛsɛ sɛ ɔfɔɔso ne ho bɛwura egya a ɔnnya kwan nwura mu? Adeɛ a ade korɔ a wɔpɛ atɔ no, yɛtɔn bi wɔ kwan ho. Nana Kwasi Enti ɛnyɛ Prempeh. lockable shops nko ara na yɛprotect wɔn. Okay. Petty traders a wɔn nso lɔ ɛɛ allocated tables, yɛprotect saa foɔ no. Nti na makyerɛ wo me maame mo a wɔtɔn ɛnam, nnɔbaeɛ wɔ mfimfini hɔnom no. Ɔmo nneɛma da biara bɛkɔ, woka sɛ wokɔgye bills a wobɛkɔ ɔmo nam reporɔ, ɔmo ban ɔmo nnɔbaeɛ no ɛreporɔ sɛe because gate na ano gate na ano yɛatɔn saa nneɛma no bi wɔ hɔ nom, hwan na bɛba abɛtɔ ɔmo adeɛ? Adɛn nti na yɛn protect obiara? Right Nana yɛhwɛ mo wai sɛdeɛ waka no Zuba deɛ wahyɛ bɔ wɔ ha sɛ deɛ ɔyɛ no ɔbɛyɛ as far as Asanteman ne adwadifoɔ nyinaa taa n'akyi deɛ ɔbɛyɛ adwuma no. Nti ɔmo nso mfa nhyɛ ɔmo tirim sɛ yɛn protecte sɛ yɛn pɛ sɛ NPP fo bɛ abɛ issue statement sɛ ɛɛ ɛna deɛ Zuba ɛyɛ no ɔɔtaataa adwadifoɔ anaa NDC foɔ nso bɛba abɛyɛ statement biara sɛ ɔma ne party no ayɛ popular. Yɛn deɛ edwa no mu interest there are several issues a saa congestion no ɛde ba ɛwɔ dwa no mu enti yɛn civics a yɛn contenize sɛ any political statement from any political quarters sɛ deɛ Zuba ɛyɛ no ɛnyɛ anaasɛ wei nso bɛka sɛ O deprive nipa bi. Ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛ support saa ade no. Na na Nana meda ase. Ma yɛmfa wo nsi ha. Nana Kwasi Prempeh na motee ne nka no. Mpakyɛ abusua ma mentwa me ho mmra na meba a me nua Evans Nkumah wɔ ha.